Nana mo kuafo won mo nsemu na we ne yakokoko akuafo ye wo anoma wo bedidi wo wasa manso wo Mpohor ene Ahanta West mensimu atoy mantemu na ene de pension scheme na ye de abakoko farmers pension scheme no wo mani aje ho pa ye wo mo de ye won bi ni Adom TV edin komoyi Koko pension scheme osana abosome ewa fimpinu ene edunu ba kumu na wonom eda na die ewo new edubiase wo asante mantemu na ne botaye ene se koko akuafo bebro Mpohor ha wotwe na wobetro wondin ewo sansi achi bayi mu a obenyamu emfaso wa bra wonye kua bio na bra koko akuafo yi bi ehia panyina wo hwe public affairs so ewo Ghana Cocoa Board fifi boafo ewo anoma wo bedi ene wasamanso nano ya wada no na wonum ade tu yamane boni anim se san hyehye eyade se wonum anigye ho pa esan se wonum abon kokora ene mrewa ede mfasodie bebre ebebre wonum anim se Cocoa Board omo abre ena omo ate yensu an yesu nyina nti na omo de sa pension scheme abegbo ade amaye oyade papa na yen Cocoa akuafo de mesi ye dimitwe se omo nti ye krampo no minim se yebebo dewuro no ya yebebo Cocoa Board for ne abodewuro no nankayefo ni nyina ayeden ate na mesre Cocoa akuafo nyina se emma won twa koko ni ngu enkodua rubber senti ni se rubber menti rubber road eda menti gold road eda eye koko road nkwa na yete enti koko akuafo nyina mesre mu monyire mu ho na momfa mu ho hye koko akuaduma no mu yie fifi boafo so ekire mu kire akuafo ne se koko bag bi a wonom ebeton no obeyi mu ha mu nchichemu num na wode asie ewo sanse achiba ne mu ama wono na kwan ya sanse achiba yi ebeye adwuma ama koko akuafo yi enya so emfaso no de atene se adwuma yeni bia na adwuma breso a oso kwa homgie mu nanso yehu se de nkofo a ewo aban adwuma mu eye adwuma kwa homgie na koko akuafo eni sa akwanya no enti na wose yede nhihye bi ede ba saa nhihye ne behwe hu se akuafo nso breso se woso omkwa homgie mu a akwanya bi bewo ho de ama won se obenya bibi a ombetumi de omo ho ede ato so enti de akuafo pension scheme nhihye ede aba na se de won ewo amadwuma mu ni nyuma nkaya omutua enteto wo no saa so de akuafo de etie akuafo de no se wo do koko ede kwa ohanchemu enum no ye bete ne ede ato ho na fe Cocoa Board nso ede 1% of cocoa ayi nya nyina no enso hu sika ede akwakoka ho ye de no koka ho a na se sika na ayadwuma de amakuani no kopem bra ono so bekwa homgie mu